Ebana no ye hyehyem fidie enhyehyem fidie nye dedetapi bana na uba obedi wala so a wato so ba cancer bomate bra behwe de onyame tumi ye bomate bra behwe woni se asafo rare ti ase enso de wo mo doso bia besi kromo no ne bia beti se bi bom machine se ya so de enye prophet no ko wode ebra na nye dede tuba betena se no about cancer now ko do stage ya be patcho busa wa nyina kwan se me ko odifo Enock ho ana difo na owo Roman asoro down patcho bia edo pepa me patcho ebia wo ba na wa nyina kwan ebia wo nyina kwan a bo monte frɛ telephone number wo nyina kwan a frɛ number na ye 0532 38 84 35 0532 38 84 35 Bako so 0532 48 35 70 0532 48 35 70 70 sha ofre number ya won shabeka odif Enock Awurade shira na onyo kehye Awurade asubge no ntena no soro nkan ena enye na yekɔ ehina nyame de yefa ye kira do se ye beka Awurade asebate ye wi abesa bompai ye bompai yesima ye di nyame asaba show na yesu di obeye shira enwa fidie mfiri a ne bia Awurade be fa me so mo ye shira mo fa me so mo ye de banyafo mo fa me so abrese mo unse ampa se nyame eye nyame baby akɔ ye second kings chapter 4 verse 1 2 Kings chapter 4 verse 1 2 Kings chapter 4 verse 1 any bia wo Nyankopɔn de yakɔ atifi asɛm was ɔbaa kunani ɛne ɔdifo Elisha ɔbaa kunani ɛne ɔdifo Elisha Bible sɛ ɔdifo bi tena ase no yɛ Awurade nipa adwuma wɔyɛ ne hyɛ ne nyame fa do so bua nipa na ade a wɔsae ne sɛ ɔdifo bi nyamoa hwehwɛ mmoa te sɛ bosia bomu a na sa difo ni tebeboa na wagibia madifo odifo no oya Awurade akɔ nyame to bi wɔ so a wɔyɛ nyame dwuma na ade a wɔyɛ ne hyɛ so odifo bi nyamoa odifo bi hwehwɛ mmoa odifo bi premoa otimi kɔ sa difo no nkyɛn nyame etimi fa sa difo no so ma ne timi gibosia ma sa asofo oyɛ nyame dwuma no kura bu ne kunkurumu ɔne nyame nante ne kura kwa so when ne hu yama because of the Awurade akwaso ɔne Jesus Christ of Nazareth nante kunkrumu na Bible say odifo ni wi nyame to ne safrɛ no ba odifo ni wi ya no na adifo a saa nyame nipa ne di wo manim adi bosia me ma wo mu no na saa ka no abɛda hɔ because ayete sɛ oko bank akwaji bosia mo bi wo na wo gina nimu because wo no gina mu fu a wo gina mu edi se nipa na wuti sikade ma no se wa metwia ho na yeba woni yeba je firi ho yetwia otwia ka eti abra Elisha odi foni gina ya oya nyame djuma kunkurum na oji bosia boabo nyame nkurofo bia na Awurade afuru mu no odi foni wuye no na se ono ni nipa yenim no eti we sode abekwaji bisika obi asore okwaji bisika edi afiri nipa na obeji bosia no ema nkrofo no ba shedan ka Nyankopɔn sɛ etidi fodi wuya no na eka beda ho a yɛtwetwe ne yere ɛda ne yere ka hyɛde kuriti ase no wɔde ka eto metwia ka eti agisika no afiri ɔbaa ho eto ɔbaa kuna ne metwia sika no Bible sɛ Awurade asɛm sɛ na ɔbaa no oni ani da so bi obetwia ka because papa tiasie no wa mia company bi anto a oba ne kwa ko fasika firi ho papa tiasie no wa mia store bi anto a oba ne beko akoton ade abetwa ka papa tiasie no wa fasika bi ato bank bi no oba na koyi papa tiasie no wa fa bi anhie no oba na kase saade we dia meko makoyi makofa kotwa ka na ntesa eti na okono ayedena moba no because ani dasodi ho eti do ba de ye ewo nyame mu ni hye otuwa na mo se mekɔ Awurade fie na makɔtwetwe odifu Elisha
na me ne Elisha kwakasa na me de akoto Elisha ni de eko oba ne de na ne buta ne se odi na sem koto Elisha nim na waka cho di fu Elisha se shey na abo wunya di fu wu eka da ho se kura me ne wo kasa yi ekafo ato me nkra se ye be fa me ma akutwa kaka ekafo ato me nkra se enkura na me ne odi fu wo ye no ye be sisa wo mu na ekada me kuru de no obi de ko sika na no se menya sika de ba ni ye ja nkura no se menya ma nkura do so aka wo etu ane de moa ana okopa firi Elisha wo hye de be ya odi fu Elisha be hu ni mobo sada se Elisha be pebosia bi ama no ana o magigi tuo bi e de ama no ana ekwan ya ni asode ne be fa so boa na ekana wode no a ni kunu dia wowuo a ya to ne kira se ade tia no pa ye ba be sesa wo ma e de akwakutua aka no ti ya no na otu ana mo hye okohunu di fu Elisha babro se ebra ba ni tu ana mo ko Elisha wo no odi asam no koto Elisha nim se mewura se na asi wonya di fu awu na so ka wo na ka ne wo ho no e kafo na to me kira se banya sika na ma wo kina ye be cheme ma ye de me ma ne ko e de akusi kara ye be cheme ma ko wodi asam no ka to di fu Elisha babro se Elisha bu se ba ne se dia na menya ma wo ana se adia kwa na wo fie babro se oba ne ka to di fu de se me ne hwe entoma ni wo sika ni wo chemi ni wo ntare bi ni wo hwe ni wo se me ni atade bi amekoton me ni ntoma hwe ni wo odi fu bi bia ni ubisa be kapra me nyama takumi nya me tiai upega me hwe age kwans hwe ni wo nemam me wo enwo akoto ba ko fie enwo ya ye kokoro ma ye toyi akoto ba ko e wo fie to de fu Elisha o ka so wo akoto ba ko no Elisha kire no ade on fa bode koye o de fu an ka kire se she enwo akoto ba ko na wode a ko fie ne ko fa enwo no akoto ba ko no ko fa sa wo fa do be ye ne she atom ka Jesus Christ of Nazareth ko fie mu okọ abena fie akuya ya akosua ko mu ni na fie ko fam kuruwa Japan jibakat jibokiti jijesu jijesani abani na boabo anu wo hote eye ne mere mu pa ana me deka me kuru deka me ko ne yonko sofo se na sofo bo me bosi ase je na wa me segu at ko fie mu ko fa chance Papa se odi fu Elisha ka asem ne kire ba ha no wasi ko efie ko fam nchanse sere ba ne ma ko jijini ni na fa be wurade na se wodi wurade ba ka woni wo man sheda mu ho to purunim ye bom amfi obi abom so mu ano obi akasa hwe ne bo amfi no obi abom so anyi no so hye ho na mo do ba ni se enwo na enwo akoto ano hwie mu no chance a woje ye bucket pan eniama kase a waje no fa mu ni so ko fa so ni na mu hwe de awurade be ye odi for ka asem ba ni do say yoyo ko so odi for ni di okofie kura fie ko fie mu ko hire bucket pans ene eniama de o hire bi pa oba ya panu ne ma ba awurade oni ne ma awurade mu pe ene otu ni prim si kwajo kwabena obi aboma munyi suo yaw hwe no anye so fia wodim na age so me twa koto no no obi anye so me ma me ba kro bomo obi amfi me wa fa bo obi amfi obi aba me yemua yewura de ka obi ni na gudam ho hye ne mani ku ho no ani woni so ko babro se o ya sa de mani wie ye e wo nyame mu no oba ne te wasa wato huni ya ne se enwo na ohwehwe gu ne manu ketekete no atu ayema pan ayema bucket ayema chese bibia ayema eti oba ne wudwere no etu obi epono no etu minika ko di Elisha so ko ka chese nyame nipa akwankyere a wo kyere yai dana sha wo de ma ya ye no ampa abani munyam sesei wunim de awurade ya ne se
and when I'm the good Yamanimo, Yaminipa, and when I am ma, Madame or Kurano Chessa, a tin for winning. Yaminipa, Namayon was say, Yamaba, Kunaniba, Dobayani say, Coachia winning good to him. Niamum, Cotton Tongue, Nasa Yapa, Fakuchia Kana Wukutin Fidu. Said Yabaya, a cup for never found man, Omitimifa, Nabian Crown. The Bible said, Obadi was say, you are to bring a coffee when you grow. Could she winning good to him? Garum sum, she good to him, come on. Ubuano, seen it take a tony when you see car, could she can feel. Order for. There be person na to Yesu and say, "Oba you did ya na did ya so." Ko Bible say, "And you may see ya dey buy one Bible. No kuri ya so for you dey for kase." Me be say, "And na do ya me no kase. So for be awu, ba na yira te ahwe." O dey for be afrim, na so ni na frato. Nya me to ni safra o dey for be kura no. Asore no, na yira ntimi atoa so. Nya me fra dey for be asore no, ne ba ntimi atoa so. And now, so than you two. Say, young two bukura. Obi the Jina was yaswari because we did for the want to us. You were there for Omaya Jumaya Yamia free Womua. Omiji Muntimin 12 months. Obuma Kuranyo. Nemanyo because on the Nibel Coast Corp Pedigree Papa B. Koyam Juma no fire. No fire Pipia. T. A.S.R. Now so, or body the crew and was it a men come some fear, men come out of hot, men come to city hall. A hen I may call me come and fear. Because when you may fear and quite your war, when you may fear and shirawa, you may fear now to war. Me never be able to call me to sa, you come and fear. Or body in the nature, I am fear. A hen or call ya, or come and fear. A hen or call ya, or call Yanko Ponchang. Or the 40 of you. Tell me, Pastor Bruce, you understand, and not three. You would do back up any Jesus Christ of Nazareth. Or no, any him here. Or somebody when Yamia would dip him. Or how net also? I'm a near thousand problem in article. They will come, they will come, they will not know a hin what they call. Meno can say, oh, be a papa ready. Because what say, Matini, my nante, my bread, me won't pray. Obi could I say, me class, sorry, me problem is also. And I'm a class, sorry, I'm a touch out also. The Samano can say, what they and Kai were in the video. What they and Kai, what's up, social media, baby, our cat because Yamias about fire. Meno can say, Obi crack in the video we are total because me count as yasam, cause on Yamiasabano on fire. Meno can say, Obi Kuran in the Kunu, Obi in the Preso, say, oh, you feel, but on baby a fatunum. No more because Omu Medito. Yamaya 7 or 20 in fact, didn't you free her, no mechanic in your womb. Meno Casa Crown, Bama be 8 the hey, come and you free her, near Candy, because I day, what Papa Yamimu, what she has seen Yamimu because what you did that so will not. Dear yo, Pablo say, and you're trying that deputy trying yo, now so could be nearby. Me never get down so I treated your phone, and the minute you come. And I treat me name the auto, and I treat me name the waffle, and I treat me name the wato, and I treat me name the wonamu. Now, so Tia said, when he said, so only Pachiasia, pay your phone in me. So all that Sanian Glacia, pay your phone in me. So Ochiasia, et pay your phone in Jesus. A dear now for Manati, a dear now come. Can we say when it does for Jesus? A be our train, what Brabama train, and it does so flat talk. A maniac form. But no cassa be out where you be. A be a first, nobody fears sick and eat Martinia say. A be a first, nobody fear Bilonia. A be a winner now you fear sick and a ya winner not Yanko Pong, a sissy bibiam. But the Brabano cassa be unquaby. They say I'm an old cassa crowd. Yes, we are question we answer because we are dear by really poor fear, but enough a busham few. Me no kasa ya de bi taw so amane bi taw so abayama ne bi wo but eya wo se me cheni manante apere tiani o Pablo se awrade ka se wona wo chini na wonante apere no omra
na ɔbɛsoa wɔn ama ɔhomekyeɛ. Maame ɛdeɛ na wofam tio bibi nya awurade yɔna na de ɛdi nipa fam amena awurade fam ka akoma to yam na nyɛ de ma nyame sɛ awurade bɛyɛ hyɛ ɛnɛ na anyɛ yɛ akyerɛ ne da so hɔ kɔso na osi abɔ mmienu ebi aso wɔ deɛ wom ka sɛ 2 o'clock ɛbɔ mmienu ebi awɔ deɛ wom yɛwɔ anadwo 2 yɛwɔ anɔpɛ 2 maame ka akoma to yam tie ne o ebia na ɛka bi akyerɛ wo so ebia na ɛka bi da wo so ebia na anidasoɔ bi asa ebia na ɔpempem ebia na watwe ase wɔ abrabom ebia na nneɛma nkɔ yie ebia na anidasoɔ ni na asa mekamfo di Jesus ɛdi aba ɔno ɛni nyame a o change dasiri change ano ɔno nyame maame deɛ wɔfa mu no ɛnyɛ di ma awurade deɛ wokɔm ɛmmerɛ wɔ awurade hyɛ na na anidasoɔ asa hyɛ na na ɔbra nkɔ yie aka so ɔkyɛ anidasoɔ hɔ ɔyɛ nyame a wɔde ne ma nwama o but ɔyɛ ne ma yie hyɛ na na yɛwo sɛ wie yɛba ɛma hyɛ nipa se ɛnyɛ yɛ a ka se nyame mu bɛyɛ yie nipa na kaayɛ ne nyame sesɛ yadeɛ bi da so wɔkyiri doctors yɛde mfidie asi wo so machines ahodoɔ asi wo so yɛfiriw machines ahodoɔ doctors aka nneɛma pii eti ama yɛ wo hyɛ anidasoɔ ne kristo mu te asɛ wone sɛ anidasoɔ wɔ awurade wɔnum no ahodoɔ adu ahodoɔ akɔ mu ɛnu ahodoɔ awura mu yɛatwene nu akɛseɛ de ama wo ɛnu ahodoɔ kɔ mu but ɛyɛ wo hyɛ menya ayaresa but ayaresa man eti mehu ne sɛ asi nyankopɔn koraa me ne nam no ɛha me ho ɛwɔ sɛ metwe me ho saa na ɛyɛ wo te sɛ si abeno nkasa yi sɛ ɛnu amatɔ ɛnu amano akɔ me mu a ayaresa ma yɛ deɛ makote nyame mapaba ɛnka bi da Bible sɛ owura ne yade for 38 years na ɔda hɔ ba woni sɛ na no hihia ma nyame nti awurade kɔ hɔ kɔbua ne pem ɔkɔsaa ne yadeɛ ɔbaa ne mogya to ne sɛe 12 years ba na ɔwɔ twɛn sɛ nyame wɔ anidasoɔ ne twɛn no nkurumidie paa hallelujah hana ɔtwɛn sɛe sɛla ɔtwɛn sɛe ba ɔtwɛn na so anidasoɔ ba na so anidasoɔ ba dabi a meka asɛ bi kyerɛ sɛ dabi de sɛ metoo me bɔ metwɛn ɔwɛ na so ɔtie me su frɛ ne deɛ mepayɛ dabi a meno di nkɔmɔ sɛ hwɛ deɛ Joseph kɔɔ but nkurumidie ba hwɛ deɛ dabi de kɔɔyɛ but animanya ba na to ba sɛ te sɛ m'ani baa me ho so no na mene dabi te hen mene dabi te ɔhene mpɔn kɛseɛ agua ho ne ne to nsɛdede owura na no wɔyade wɔ nsuo no gya na ɛyɛ sɛ anidasoɔ nim wɔboro nkurɔfoɔ a yɛpa no gyagya no Jesus twa nsuo no animunya pa ɔbɛnya ayaresa kɔso nkurumgye yɛ adwuma ma meka wo ne sɛ ɛnya de ma nyame sɛ sɛberɛ sɛsafoɔ no no mari a wɔyɛ baburu na wanka bɛma da ɛso nkokuru sɛ no wanimunya wɔyɛ baburu a wanka bɛda no nkokuru sɛ no wanimunya animunya ba na so animunyam si tio baburu sɛ akora no ɔyare twɛrɛ yɛde ne nante kyini nante brɛ na ne da so di hɔ but yesu duru hɔ na asuafoɔ no mpo no ɔma bɔ mpa yɛabrɛ na ne da so asa but ɛberɛ Jesus duru hɔ no ɔka kyɛ asuafoɔ no kwan sɛ mo a mo ne gyidie mene mo ntam kɔsi da bɛyɛ ɔkasae anidasoɔ ba ɔkasae animuonyam hyɛ ba sister brada deɛ mehyɛ wo ne sɛ nkurumidie wɔ awurade mu ɛnti deɛ wofa mu no nya ɔtwɛn wɔ agyanim mpaaba na mmerɛ da nya ɔtwɛn bate awurade bɛyɛ ɛnɛ na nipa asiri wɔ ɔkyerɛ ne yɛsere wɔ but adekyeɛ no yɛmehu asuotiri ase ma adekyeɛ bɛhu afa ne w'ani ɛnɛ na fɛwura tu ɛnɛ na wonya sika ntwea na bansɛ se kɔ yɛyɛ wo deɛ bɛgu abɔnten wone berɛ na bɔbrɛ sika bɔ so ɔfa wonya hwɛ sisa ade makɔ wate sika atwɛ wɔ baa ɔkɔ sukuu wawie wɔse nya wo so baa no ɔgya wasi wɔ ɛyɛ wo sɛ fa kusua bɔdua yɛno no nya mmuayɛ no no bra ka sɛ nsɔwɛ akyi anidasoɔ hɔ
she nana ni da so ni mo kire so ni da so what's the tojom bonyina wonwo tojom bonyina wonipa ko bible say awurade asem say bonyini ntena asafo awurade asafo hwe hana ebra mu ya den no okwa so adam ko bon paye ko twa awurade ebra wodi fa no pukoduru asore da mu a wote say hana kasa no no twene say hana ko bin sadi to bi sasa wabron sana wasitabi na miwra hwe mu busade ko awurade me na ukama Jesus kasa hwe emra Israel ko din kwasubu 470 years ame be wu Moses ma Moses kwa be gini na wu Moses ba ni gini na so esanse ne Yakobɔ pese na ni monyam da ni tiro Pharaoh fie ne titi Moses na me ma ni gini ho na so awurade fa Moses de ne ko fa Israel ko bo shasas bra ya me tu furi sai sha enana wo branya enkyena te wo kyena te sa de wo a wo hyese ana kasa ni da so asa SOMPA FM de na wo hyɛ mo kyere na kasa ni da so di ho de enu aye kata do so ni esie no ana obe kasa wo hwiase bra o kira ti asefo de ni da so ene sika di ho oba ne so okɔ ma ne nkɔ enya manya wo yiri so atimi wa ma ne nkɔ me no kasa yi o nya ne awo kyenti wo yiri kwa pia wo mai okɔ amanto ma fie o hwe mu no hu nanim o fɛ no bi sasa hi no wa o so oba o kɔ kaso anu atia o betura nato o kan wa yew because ne manya wo di ntima o so asesa ne dia mako bra enya te ka wo sɛ hina de kɔ nsuo no sɛ nsuo no hwie gu a yɛsɛ bi hyɛ ba hina de ba na hyɛ sɛ wuwu a ɛna ne da so asa bɔ kra teasefoɔ deɛ ɛne da so papa ebia yadeɛ bi tew so wakyi na brɛ yadeɛ bi da so anante brɛ wode yadeɛ no kyiri anante tu sa akɔw fam ayaresɛm ma yɛdo no kyerɛ sɛ yesu agya wo dabi ɔda so tɔw ɔda so tɔw maame jaba muo jai wabrɛ jama paba to twene nya wure chebu so owura ya su o ye de nyuma ntam no fa de bo a to ne tam he wasi owurade a o mo so aduane ba ne wura mfi hwan ntatea e ba ye dai atwedi ampabuafu nya dia de mbufu da e man tabi tu sa ko so bu kwaya adwuma no bu kwaya no me se adwuma wura mai etu obi ya fo obi tina sentwen na fe da adwuma wura ba tio SOMPA FM e man tani na tenas ka se wo twan adwuma wura mienu eso ne se adwuma wura che obeba nkobeba to mu ko to mu twifa so ko wotima ne ka to mu se mu koi ebia na master besi machi omus oh obeba nkwaba ya ba no passes ya twan abati go krok ya nya cho master ma masa yitika omukoy ya anisima ana djuma wura bedu ye oba ya no na manfo ni na akọ na kani patu ehwa no se mo ana matimi ya twan e kire se mo dia mu otwen honhom wa anyo mu interview kura wa mu so mu he cause once so matimi ya twan efiri anopases manager dealer mana ko botre o mu ko so twen o fo madwuma ka se on start adwuma he o twen na wonya ye o twen na o tina mu no etukuntie ba bra se o benyo o twen ma Yesu a o twen ma Jesus ya na se bo tobo wa safo wati ba bra shebran ka se de tita enkukuo enu se de tita kansa o twen mu tai ni Jesus mami kuko woni shena na nya ya o kina be yatwa enu na ya to ade market ya ne nkire so o kira sa ne be ye enu na so to ya to we no kina ka se wonim de o kina be si don hwini pu wonim ajane nenim mami fa ni munyam shema Jesus cause oni na kabam
ɔno na kyekye maame ɛna no bia wo sika wonyayɛ akorɔmfo ayere wakye afiri wo nsɛm kɔ ɛyɛ wo sɛ ewiase ni na ɛyɛ mi amata pii nya ɔtwɛn ebi asika no pono kɛyɛ musuo ebi kura nka de koto fura na kaa ɛne nyame hyɛ anwurɔba no nye na anwurɔba no fa koto de fura na kaa nsie ne ho na wo ho ntɔw ɛna na wusu a wɔkyena wobɛsɛ ɛna na anyɛ yɛ a ɛnita soɔ hɔ kyena sɛ nipa di na apɔ ama ne na yi woman ka sɛ wodi wo watwe ase a twɛn ne hwɛ na Awurade bɛyi bibi mpaa bɛ wabrabɔ because ɔbra yɛ challenge na mmom na wohyɛ ho nten no Awurade hyɛ wɔ nimonyam abranta bi sɛ nyame nipa taade kura me ne bi 2000 pu me ne bi de medi yɛ tene menni sika nti ɔba mpɛ me ɛnyɛ hwee wobɛyɛ yɛ daakye ɛti nyame pɛ sɛ wohu ne sɛnea ohia ɛsi teɛ ahokyerɛ ɛsi teɛ na woyɛ yɛ a woahu ne sika so hwɛ ɛne sika kora ɛne kwan a wobɛfa so akɔda sika ebi a Bible sɛ wɔde David kɔ wuram kɔdi ako o kɔne nyame nim sɛ wɔde David bɛfɛsi Goliath nti sɛ wɔamfa David akɔkɔ ayɛ ankɔko kokum sisire gyata ɛne sɛ ba ɛbɛrɛ na David agyina Goliath ani ba ɔwo sɛ onyame ne David kɔ wuram kɔdi ako no nti no ɛberɛ a David baayɛ a ɔhunu Goliath no David toto sɛ wɔku sisire wɔku gyata wɔku sebɔ wɔku nanka Goliath wonya di sɛ sisire ane gyata Goliath di wosua obɛtumi kom ba ɔtwa hia wate maame suro bɛɛma bi aba no ɔkɔ obi aba wɔn wame obi aba wɔn pɛme na ɔkɔ dabi ɛmɛɛma no ba na ɔmɛkum nti nyame mpɛ sɛ bi bɛwɔ a ɔsɛ ɔmu nkɔ papɛma ɛmɛɛma no bɛkum ɔmu wa no ɔmɛkum nti nyame sɛ ɔmu nkɔ ne mu papɛma ɛnti ma ɔmu nkɔ papapɛma ma deɛ ɔka nka sɛ wonni suban nyɛ hwee na sɛ de ɔte awade ase koraa ne yɛsu wɔ ni suban na woso yɛ ni so deɛ nka sɛ de ɔte awade ase a wɔwade ne kuru kura ɛsu wɔ ni suban wɔde mpo kura ɛtumi ka so fa ne kura akyi gu n'anim ase na wo a woyɛ so gya ne deɛ ne ɛka to so sister ɔtwɛn ho hia Awurade twɛn ne nyame de kunu bɛba twɛn nyame de ne da so bɛba twɛn na ne mu nyame yɛ adwuma ɛnsura da ɔte nhyɛfoɔ ne nyame ka akoma to yam ne Nyankopɔn ne nsɛm na ne da soɔ wɔ ɛti sɛ nɛ ana ɔbra yi to twene ɛnɛ ne nkɔ yi anidasoɔ de no asa na ɛyɛ me sɛ maka akyire a ebia ne Nyankopɔn hyɛ wo den na nsuaba no akyi no nkurom ti bɛba anidasoɔ ti animuonyam hyɛ bɛyɛ adwuma maame nsuro da because aworɔtɔ wɔ Awurade nsɛm ka akoma to yam na den hyɛ ne Jesus ɛti ne nsuro because onyame te ase obi si amene pa me da fi ase me da polisi ebi kwa da fi ase ko wu dadada anabi a ka ya ntiwa ntuma ko gu nyame pese ya tiwtum wo de bo ho ban nyame pese ya tiwtum wo de bo ho ban brama nsuro o te chefo te ase ka kuma to ya twewura ne Jesus me ya nyame ni pa me ya sofo enipa ma asore aseme nko ba bi ahwiase do beto fo na otwan no anita sogo sofo anamana tun ene owo nenam ya beka se fa so fa me bra fa ma ne bra ya no so ni ho akokuduro twai na Nyankopɔn kadu na bra no so a anita so beba Job 1:6 Bible say amane de na so de Job so bibia bi entamiti Job ba wan pabo ne yere koi ne ma koi obi akoi ne nananom koi onye obi mpo nsoma no ba Job kan say anita so tias baba Ghana nya ye mame me be se be fafom fadi bia bi na e ko fansuo no so ebi a wo de okwa be wu bere ko kra na kakra enya pe ukwa be wu ukwa be wu et enhwa kwabana enhwa kwadwo kasa ye kwadwo e metibaye de diri kwadwo ye fra kwabana ye fra kwaku ye fra yawo eso bia ne da ye wo so wo dey empabata papa me da fom
me dakete so papa to da didi kurete o sikani na hu so da ka mu no saa na yeye ansa na ni munyam ne ba ti kansa woni pasikani bia ade nipa be yeye wabusua mu no wo bre ansa na ye tiaba ana na mesua wo tena be masiro me ni asifata me ana na me diabra wa wo tena be masiro onyame omo so aduane a ni wura mfi abuantatia no sa nyame ni wura mfi bia abema mesu atane mesidia empa bata nyame baye ti asa wo ni sa eni da so wo yesu mame so hote empa bata kuna ne ba ne se batwetwe yesu ko so ne nsam ne kwaje wo na ni da so wo Jesus ha wa bra bom wa ye bibia benye ai wo ne nyame be hira wo ntira ko so na da be kese aya na opese wo kadu wo so hwansa wo hira papa ebani mo da bi wo na be wo brempon ba to obese wo bre wo de ama wo hunu mu hwe no hunu mu hwe obi tunwa ti mansuro fa wasabri na manyame onyame na nim bibia pato no anebeye eka da wo so eka menu eka fawo eka tubu eka de wo preso eka so de tiawo bange tutu wu tare gare o tete eya so kotogo ko beni ko poase ko asase ase e ho de begu ani maseo but any da so any Jesus Christ of France Baba, say one from one. Unko, where this one from a son wako. One the catcher say, Brad was that card anybody one from of him. San wako. Nezo, Kakamatoya, Yamabaye. I could be catcher, say papa. Naming Missy Canibi, Mihuna Namisu. One day, or coffee station, or Quayadio. I don't want to say Canina Befre, Gano Bupetron, Quayu. When he said, when you the phones me and Sam again. Emma carried the phones me and Sano. Equita goose get no petro Mexicano. Now down for the gano, scanning the 2 cano, no could be again. Now what then why Jim pay for me and Sam? What the other day was boo. Told that when this will be free petrol. To a bar, what did the form mammy? No Brahman, when your bar, no better force. I quite I want deep. O coffee up when he says, Sour no solo, where you would be. Sour no solo, where you would be. What's the from my subium? Become a coma to me, young mammy. Yamisha, you ramp a woman cacra. Now your pump in the tia. Near shilling a me 2 minutes. Aya, setting. Aya, jabumbu. Kenya, setting. Na, and so we be what Teddy Pastor was saying. Ya auntie will be. Ya nearly 10 years on come I. One more. So ho. And it does swear at. Mammy, setting. Obi to was shedding, then slow. Now we yamia. So many data no pay. The American in answer. Shut it. Papa, the American in answer. Shut it. Hallelujah. On Yamaka no shouting. Your papa yatia. Near the one shall run it. Me what did you? So what did you radicaya say? Son, what did you say? What shutting? Then shutting. Brady Kofi, who said, I pay me bunny crown. Say what the form and sa could see our one watch petrol. Ye, media me for food, say what you petrol. Me nana me car. Nelson me cover. Hallelujah. Obia won't turn on. Obia one hostel conqueror. Shutting. It will be to because can you talk with possibility? The terrible deal there be what Canadian me for a bruchiri. O pebia so be so. What ya kuyi? Et mame shutting. Papa shutting. Minya shutting. Na ya day. One day ipeye. One day ipeye. Yaman paye. Shutting. Na me suno. Shutting. Ewa Jesus mo.
eti winyamia osomuno dada ono obeti SOMPA FM. winyamia eti wusumuno aje wonua awurade obeti kasa awurade yesu shabi biama no bampaya ensabiala asobi sidem a ompese be komanim ensabia asobi sidem ompese be komanim no shabi babi sabampaya edwade sansan edwade kuni sesia me kai dia biasa ne pabodi tiato 1 2 3 yago ba shadori kibia in the name of Jesus ya baba ya wa yasudimo ya frabra dia waten ensabiara osoba ya kwa yanim osoba ya nyaye o ma ya kwa kan ya tuka ma ya suwaja ya break it answer kanuri kanashada fire bopaya me and no sware bopaya Jesus ya shira radija Father basha dori kibia Jesus korikana Jesus bakana Jesus kuriana Jesus korikana Jesus ya bawra ne panye and shabiala Australia shiram so be yanyi and shabiala Australia dim and shabia Australia shiram yami kuno and radi kuno die kawa shantoria praya kubushana mopaya shias lord katoshiana bankata yaka fire ikabo shantoria bantori kidya makata kabo shianta babra kabo kutu alar kutu yaba Jesus everybody shabiana everybody kuno praya bopaya monimno Swaruwaka prayer kabo shada nerikato bakata yaka handari kibu asha bakuturi kana kayikiri ata bakori shiki bakutu kata kabo shiki bakata yaba prayer kacha radise okumi sansalo wo wusesi ba mechino semompaya me soma nyamicha obubu badi ani sesia yamubu badi ani sesia obubu badi ani sesia badi ani bubu sesia ya kaya dia miansa na de ni bia bompaye se badi bia ko wani ma no apem no asa bochino awurade nwinimu ya kamiasa 1 2 3 player ikaba yasu demo awurade ya bompaye badi bia shiyanim badi bia na shiwa ya kwade ya pem ya san ya kwade ya pem ya san ya kwade ya pem ya san ya bosa badiano ya twiri sabadiano ya breke sabadiano ya twiri sabadiano awurade twiri badiano ya bubu ya shaino ya twiri bwesia ya bubu sesia ba ya tubyo wofio ya fia bosom ya fia konya ya kuro munsuo ya komo ba ma me watatubi abusu tubi seta tubi demo piara eti ya che wasi badi obo yanima ya kwade ya pem ni ya say ya che shabadi ano ya kirio fire ya kire fire kiria Badia piara yabuno ya kirio fire kabo jana bakataba iya abra
of Nazareth. Yes. Oh, you to be cow. Somebody I could shout. Cladia Bayo, the Chayat Mother. Now it's Rata, Namatiasi. One know how thou so. One am I dead also. Fresesia, a majanum, Fresesia, a majanum, your phone ring a mitchum. Your phone that is much. Your phone that young with him. Say anybody is with him. But you be a quite no pen was Sawachino. Fra, your mom pay. Never keep it. Can I cheer? Which are come out. Okay, once you bet me a fair number enough, you owners of Attrition come out studio. Number 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931. Wait me a friend now if you want so for at a train come out and as some of the abano. I know the problem. More than I say when it's of veteran come out. How bena unemu, a man never now nemu. Once you wait me a friend 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931. Hello. Hello. About your first or cause a friend found. But your friend is sister cool. It's less your sister. Okay, start with you. But I'm sure of. Amen. On your Cassiapa. Amen. Amen. And the mob of Adamayale. So, Kwabu, with them 4 years. Jesus, 4 years. Jesus, it's even Nancy. Jesus, it's no more vampire. Jesus, I rather said that you have more power. Would you see? I got a sat to be questions here. You pay out with you. You pay out with you. You pay out with you. A day out to pay out with you. A day Jesus to pay out with you. And what Jesus Christ of now shut up to me. Amen. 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 Sister Coach, we are saying, I'm never sorry. What? The software number to Jana, only software to train come. Why? Okay, also wait me a friend 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931. Hello. Hello. About your first work as a friend for? But the family because I see Tech Junction. It's NT. Amen. Go for it. I say, I want to come out of the way. But that's it. I don't know about myself, sir. One day, what I want to do, I want to sit up for me. Ten and the man, let's sit up. No one is up. We did not answer it. Yanka, amen. Amen. Yamisha, Jumedi, a basso, a joie be bra. Nunduabo, a bow feel bound pattern will bow cam ho baby and beyond, but more than I said, oh, my name part with tissue, not the piano. Or do what more than what she send it here. Hello. About your and council. And you made a film work, and you made one my shit. Amen. My shit. It was just womb. Amen. Amen. Everybody know castle on can want it. Oh, man, come on, swat getting them. No, we ain't shit. I'm also. It was Jesus Christ. Nazareth at its eternity. Amen. Amen. Hello. Hello. Okay, once wait me afraid. Hello. Hello. Good evening, sir. Evening. Me pa je floss o ka te friend fa. Pa je friend to me ka te friend. Amen. Prince you. So me pa to la ka come sama you who are you who the be no Let's afri wo sakwa hu. Pa je. Na tentam na chechire wona na ha ye kwan ho wai. Pa je. Awurade ma hyira dia ma pa utie ya suti sika bia na ehye woni se betwam. Ma hyira awurade se ma sika chire tokuro bia da ne se betwia tokuro no. Me siri tokuro no. Me twia tokuro no. Me twia tokuro no. E wo Jesus Christ. Now say to me, amen. Amen. That's it. Yeah, the software number betu gente na na twetwe nkomo. Why? Okay, once wait me afraid 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931. Hello. Hello. Me pa your first work as a friend fa. I just see the food. Me pa you into you.
Dog be seen and be or did you be an process of football fire money? Your battery now did the same. Baby, I'm a sewer. I ran about Shina Yamabama said was 7 o'clock swag in your own number. Now go pedal to Yatuba when the mob bought that there was a canoe. Maninia dancer with the Mr. William Yamia Panami Titi. So I will be not selling to Winty. Amen. Amen. With that dancer to the water. Amen. Ali. FM. Ali. Ali. Good evening. Hello, good evening. Hello. Ali. Yeah, good evening. Evening. Me pa je France ka se fe. The family na say we ka se free south. Ala mpa je ntio. Papa, ya mi sham papa ne pa ko amayabo elimini. Na me nya okesi pa. Nko so no wadum ye kesi. Amen. Papa mi stem paibo bompa ma me na dwuma sem nyina say. Oh. It can be via atu. Oh. I don't know Shina Yama Bow Suti, no Juba Sam, the Sikasam. Abraham Poya rather me so when him a ball. Ma no so near dances said they would do a tia casa. Mabra body ye, man, when it's a way a jano for pa. We tell ya Suti. Amen. I hear you why. That's it. Okay. Hello. Hello, Papa. Me pa je your France ka se fe fa. Papa Chola ku Masaba, Kasafin Sakwa. Ru ku ntio. Papa Chola, this is when mobile nana. There be ya de no be tu dwa why. Papa Chola. Ntio di ti why. Papa Chola. Okay, yeah, that's it. Hello. Hello, good evening. Good evening. Me pa je France ka se fe fa. Push me down. Ama ntio. Yo, Obama Pacho ye ti why. Never show me the summer bomb pay mama down for the emergency. Or hospital. Never check friend is a 1 hour. Ama. Padam for friends ama. Aida. I ran my shit at Yama Aida and from a BSC Aida so. And from a BSC so already and you want to banano when Yamia to ban so bomb from a many passes and for a count. My buyer and shut your command at down through Jesus Christ of Nazareth. Me bow ready to bow when you run him or Suraya sound call and ready peg at this war. Shanayadia, it is your sweetie. Amen. Amen. We be Freddy dance. The soft number be 220. Yeah, friend nani a monkom in ninko mom payama. Why? Okay. Hello. Ali. Me pa je first work as a friend fa. Pache Femia Quiz because every band. Quiz my into. Pacho, you see me, I don't know the answers to them. Kadachi otina ya young. Pacho, What am I doing if you ask Kadachi and call on? Return. I don't know, shut your mammy pay any more fast, Sibinia Mashamano. We tell ya, was it tea at the year? I ran about so man temple, I got a selfie back. Or tea, I got a sound call. Manem kwaya juma ba ubai na ma yara sanya juma mashira wa yara sa matuti ya de to pia e wodi yesu amen berempon ayara sabe ba wate. Hello, good evening, so. Evening, your first work as a friend fa. Okay, me pay nice. Me pa je into. Are you sure for your mental? Amen. Amen. They normally work in the clinical disease. Amen. For the home and then yes, the government. Nashi. It's true. Yamebe ya wate. Every machine about pay was spiritual manage. To me, or so that since you as a spirit to me, a one and spirited in a chi. Makaso sa free na chi. Jesus Christ. Medite yesu moja konkona no fiare moja no. Media kaso sa free na chi. Makaso sa free na chi. Man no sa free na chi. Everybody bo pay ma atansem na hu ni mabo. Man insiribi. Cause so do su Abraham asifo ni bia. E wo Jesus Christ. Nazareth to me. Amen. Amen. Bra nyame aye why. Yeah, the soft number be to John Hunti no. Money soft on twetwem kombo because the more can know den na nyame be fa ne so na fe wa ye bibia ma mu bibia akoyie. Amen. Bo modena se the soft number ni be to dwa. Enti bo modena twere number no
so for we are ni nkomo na tu anamo ne nkasa kekabra anamo bi ni musa won ne kasa na se wan tu anamo a dia wo hwehwe ne nyade a won sa beka enti wo kasa na na wo ne udi nkomo no na utu ho anamo na utu anamo no na nyame nso eyo ho nsenkyere enti e de no so for number ne betudwa na fe wa fa so for number no wa twere na fe owia na ne di nkomo yo kala che we de brana sunte mo tataw me so me telephone number ne ye 0532 38 84 35 anaba kwa 0532 but just see we subio 0532 84 35 ba ko 0532 49 35 70 et ofra won sabeka prophecy no but there na yemo bono ni na mobo okay et is we pese odofo bi so pese obeboa na adwuma no because what time no kra nso papa woni twa omomodina na momeso yasene na yenya binka ho papa sapa etima bompa ye no mo akwachiri mo enti ubetimi de momu no atoso wo de odi betusu bia no nyame ma obre nya kwada sanse wo de wa usika eboa nyame adwuma nyankopon so hwehye oma untwa so aba dabi na nyame obemu atwa so aba ti bomodana se wo de usika beboa nyame adwuma se yanka asem ni nkosi asase no hwa ebia na ye kan say ye wodi nkofo be ho kra o monti nyame asem no ebia na ye kan radio so say you obi be hwe Facebook internet no hu say nyame say yo ho eno abi na ye kan ti bomodana de wontimi nko o de fa usika na bla ye mfenka ye nka sem no emanenko asase no hwa so for yanko yo matete o tefo fa number da fini na so momo number o pese obo adwuma na boa na ye nyampa botam no mo ikanya mesenu ya dibe kirem ya bompa me nyame tumi aye atuma bia me wo ye domana se anwa kwanta wodo wana me ho ba to domana se anwa kwanta wodo wana me ho ubenya ka wo kageti anim ho ubenya ka kageti anim ubenya ka wo ji ubenya ka wo santase so duru kageti anim ho a bo se ye pai asante be kwai anwa kwanta domana se pachi number 1 number 2 trede kwansa bo food kokwi ye paibo se kokoben frosa kare bo fra kache meta ndo ba so be si e wo dominance wo si dominance akachire wo do be si dominance wo nya si dominance station pe abobo ya fo ho taxi for kachire obi ase mi ko di phone no ana sofna o wo ma so down obia eto pepa ye mo paye na ye hira so o soro ba dia komeda hye wodi wakwa ye na mu manu ko so ba wo mam ma sabre ko ya sane se eye men pai ba no ko ya sane se eye na o ma dia dance ya wudi se wo ye nyame de kwafo wa ya wie data wodi yesu nti amen odifo Enock na ye tene kan bo modern se obe friend na ne tu anamo number ne 024 0532 388 435 0532 88 435 Fredi for Enock say anenye Fredi for Enock say na fi ene mompa ye 0532 388 435 wait me first of na fi wona na atwetwen komo SOMPA 93.1 koso am yentie nyom popum say